Ma me ma w'akwaaba mfa wo mbra GCN page so mɛsrɛ wo subscribe to my channel fa wo nsa mia bell no so wobɛnya notification nsɛm a ɛkɔ so wɔ ɔman mu biara wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ wɔ GCN page ha me din de Adwoa Sekyie Ghana asɔfo de as usual bebree no ara owu ho asɛm owu ho asɛm nko ara na wɔn hu Ɛɛɛ saa owu asɛm no ɛyɛ ade a ɛba out a Ghanafoɔ no ayɛ na ɔmo mpɛ koraa because sometimes ɔmo bisa asomfo no sɛ na da biaa mo hu owu no nti no sɛ biribi bɛsi a apart from owu no ade papa bie ne wei bɛsi wɔ Ghana mo ahu da adɛn nti na Ghana asɔfo bi mo te saa ɛnne ɛyɛ ade a Ghanafoɔ akyi koraa na sɔfo yi a ɔka sei na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ Captain Smart a ɔyɛ journalist wɔ Ghana hanom ɔmo bɛbɔ ne tu na etu no a ɔmo bɛbɔ no no ɔmo de bɛfa ɔbaa so na kyerɛ sɛ ɔmo atumi de anya Captain Smart. Na deɛ nti a ɔsɔfo no ɛka sei nyinaa ne sɛ, sɛ Ghana ha nom de woyɛ ade papa a, ɛnyɛ adeɛ a ɔmo pɛ w'asɛm. Sɛ woyɛ journalist na woka nokware wɔ Ghana ha, kae no woboa forget koraa. Ɛkwan a ɔmo bɛfa so bi a ɔmo bɛyi wo afiri hɔ no, ɔmo bɛyi wo afiri hɔ. Enti no sɔfo yi ɛkyerɛ sɛ Captain Smart ɔnhwɛ ne ho yie na ɔnhwɛ n'anamɔn yie papaapa because amanfo aplane sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yi no fi hɔ. Na ku no a ɔmo pɛ sɛ ɔmo ku no, ɔmo bɛ shoot no, ɔmo de bɛfa ɔbaa so ɛna ɔmo de benya Captain Smart na ɛna yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ adɛn Captain wopɛ mmaa asɛm kakra anaa Honourable Kennedy Agyapong bɛse mempɛ mmaa na mepɛ dɛn adɛn Captain wopɛ mmaa anaa ɛna ɔmo bɛtumi de ɔbaa afa so nti no sɔfo yi ɛna ɔkyerɛ sɛ Captain Smart nokware de woka bi w'adwuma no a woyɛ no nso no ɛyɛ adeɛ a ɛboa ɔman Ghana na ɔman Ghana yi ɛwɔ mu nyɛ adeɛ a ɛɛ yɛpɛ nokware nti sɛ woyɛ journalist na wosɔre sɛ wokeka saa nsɛm no a na wo ho akɔyɛ ahi nti Captain nhwɛ yie anyɛ saa a ɔbaa ɛna ɛnam ne so a ɔbɛgye ne nkwa de afi ne nsam, na sei na asɔfo no de to dwa. Mɛpɛ sɛ mɛhyia no because man no bɛ make impact wɔ Ghana just watch out but adeɛ a wɔn aprɔto ni wɔn bɛ shoot no wɔn bɛ prɔto ɔbaa ama no o te aseɛ nti saa nneɛma wei sɛ Bible sɛ God reveal to redeem ɛna deɛ mepɛ wɔ man no ho sɛ ɔyɛ so calm Ɔyɛ so humble mɛpɛ sɛ nka mɛhyia no one on one. Na wode asɛm yi ato n'anim. Me na na mede asɛm wei ato n'anim na ɔnyɛ ho adwuma. Na wohuu saa prophecy yi, woabɔ ho mpaeɛ? Mabɔ ho mpaeɛ, mabɔ ho mpaeɛ but I want to see the man one on one. Zion View TV nkorɔfoɔ hwɛ yi a wɔn like na wɔn share yi ɛwɔ YouTube nko ara deɛ meyɛ sure sɛ Captain Smart ɛbɛhu na watumi abɛdi akyire ɛɛ sɛdeɛ Captain yɛ papa ɛreka no ho asɛm a bɛda adi ni nneɛma mmiɛnsa pɛ ɛna wohu wɔ Captain Smart ho. Ɛɛ ɛnyɛ mmiɛnsa the good side no nso sɛ Captain Smart ɔba abɛyɛ sɔfo wɔ ɔman Ghana mu. People should watch out Captain Smart ba bɛyɛ man of God ɛwɔ Ghana. Captain Smart. Ɔba bɛyɛ man of God. Captain Smart ba bɛyɛ man of God ɛwɔ Ghana. Ɛna ɛɛ eh, Captain Smart ɛnconnected to NDC people. They will make the man great. NDC people will make the man great. This two prophecy. Bad side no yɛwie, good side so na mɛka no. Ɔnkɔ na tutu NDC people. Next 4 years NDC bɛba bɛyɛ ɛbɛba power. Captain Smart bɛ edin bɛkɔ baabiara. Ɛɛ na ɛkyɛ sɛ sɛdeɛ woka mi te wase yie a ɔmfa ne ho nwura politics mu. Yes. And politics na ɔpɛ amanyɔkuo bi de ne ho adɔm a ɛnyɛ NDC amanyɔkuo. Yes. Ɛnyɛ NDC amanyɔkuo. Captain Smart nkɔnɛte ne ho to NDC. I tell you, next 4 years, na Captain Smart ɛmmɔ mpaeɛ mfa saa nneɛma no a trap no yɛasɛtesɛte ama no no. Ɔbɔ mpaeɛ next 4 years, yɛto aba wie a NDC bɛba power. NDC ba power akyɛ one year. Captain Smart bɛyɛ famous wɔ Ghana. Captain Smart ohun hwee, he he not seen anything yet. Efi sɛ Nyame bɛpagya maa no, but plot a yɛde ama no ni. Ɛɛ sɛdeɛ yɛka Captain Smart asɛm wode biribi abɛbɔ mu yi nti na ɛyɛ sɛ already no 2024 abatoɔ a yɛbɛto no wahu dada nipa a ɔbɛdi nkunim. NDC bɛdi bɛdi nkunim. Wow NDC bɛdi nkunim. NDC bɛba power. Ɛnyɛ NPP, menyɛ politician. Aba koraa mento bi da na mento aba so da. Adɛn ntia? Oh, ɛno deɛ ɛnyɛ no na yɛbɛkyerɛkyerɛ mu ha. Hyehyɛ. Mɛnkɔ ankɔgyina apa so. Monka nkyerɛ aberanteɛ no a yɛfrɛ no Shatta Wale no, ɛnnɛ ɔbɛte kɛ, ɛnnɛ ɔbɛte gegraw, ɛnnɛ ɔbɛte pam, ɛnnɛ ɔbɛte bum. Monka nkyerɛ no mma me, ɛfiri sɛ, sɛ Africa mmabunu abrabɔ ntumi nyɛ yie a, ɛyɛ wɔnom a mabɔ din yi. Ma me the first one yɛnkɔ director, me feeli wo brutaa. Aberanteɛ yi, yɛfrɛ no Clement Bonney. Ne din a nkurɔfoɔ n'ahotɛ din yɛfrɛ no Mister Beautiful. Aberanteɛ yi twa sene, ne ho anikaanika, berɛ a ne ho afoo, ɔbɔ suit na ɔbɔ n'ahwehwɛniwa yi a, wotumi sɛ barima na ɛreba yi, wobɛtumi de wo nua baa koraa ama no na ɔne no atwe mpena kama kama kama. Akoa wei te hɔ, yɛnnim deɛ ɛkaa no, ɔse mepɛ NDC, ɛna ɔde ne ho kɔdɔm NDC, ɛna Mister Beautiful, ɔdi maama ee ee, maama ee, maama onapo kiriba, onapo kiriba baba, onapo kiriba, hey ona, hey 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 onapo, ɔde no onapo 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 saa, ɛna yɛkukuru no kɔɔ soro. Ɛna yɛbisaa no sɛ, Are you ready? Na ɔno agyee so wɔ soro hɔ, Yes sir. Ɛna wɔbisaa no sɛ, Next time, wobɛyɛ politics biom? Ɔse, Daabi. Adɛn ntira? Ɔse, Baabi a yɛde me akɔyɛ no, ɛno nti seesei sɛ metwa sene koraa a, yɛntɔ. Ɛse, Okay, sɛ wotwa sene na yɛntɔ deɛ a, ɛneɛ firi soro hɔ bra. Ɛnna wɔgyaa no fii abrɔsan a ɛtoa so nson. Ɔreba no, oduu nɔma ofi seven ba na ɔto maama onaapo. Oduu five na ayɛ a oopo a oopo a oopo a oopo awuam din. Ne talent a na ɔwɔ. Aberanteɛ yi sɛ wohwɛ Ghanaian movies yi na sɛ ɔhyɛ mu a ne yɛfrɛ no Kumawood na na anika kɛkɛ. Ɛnnɛ seesei a me ne wo kasa yi politics nti aberanteɛ wei ne talent no ayera. Ma me nkɔ m'anim, ma me nkɔ m'anim. Deɛ ɔtɔ so biom na meyi akyerɛ wo yi na anka ɔno nso wɔ talent o. Talent a ɛfɛ, talent a ɛhwam, talent a ɛgyina ne nan so. But politician a ɔwɔ Africa no, sɛ woyɛ babunu na wohyɛ aseɛ na wofifiri na woba soro na wokɔ w'anim na wogyina so a, na ɛyɛ no ya. Ɔpɛ sɛ ɔkum wo, ɔpɛ sɛ ɔpira wo, ɔpɛ sɛ ɔsɛe wo, na woanyɛ yie te sɛ ɔno. Enti aberanteɛ Kofi Adu a ne yɛfrɛ no Agya Koo, Wei deɛ ɔno ankasa bɛtoo n'anim tuo sɛ NPP foɔ adisappoint no na nka Gyako pɛ sɛ yɛyɛ ɔdɛn? Hwan na soma woɔ? Hey bra! Did anybody soma you? Egyako se Nana Addo afa, afa oo afa, hey afa oo afa, hey afa oo afa. Ɛna ɔmo se hɛ saa afa yɛ ready na twɛn yɛn. Na ɔno nso yɛ kukuru no kɔɔ soro sɛ 2016. Na yɛbaa no aborɔsan a ɛtɔ so 16, na wɔn gyaee ne mu, na ofi soro hɔ reba. Aho, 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 aho. Ne gyaa koraa gyaa no. Ate sɛ Satan na ɛgya kɔɔ so talent so no, yɛamoa kyekyere de ahyɛ dɛm na yɛkum.